Nti omuba no efi ha na ekọ achim. Ha nti achim no ho no mu ba no mo se jedam maybe u ba na hot sen. So mu ba Abujafo mabepim ewo jedam man mu na ye bebɔ nkɔmɔ kakra na yehu kro na nkasa yie na yehu wo nso dwumadie a enne yie wo de eboa de oti okro wi okrawe ne obrawe nwuma so opem so 24 25 years obetena abanwa so afia pem ankora de okronkron edi besi nne enne sa ya akoside a efa na ne nyina nkamfu ano enne ne yebɛkasa ne kese paa no ye di wie na menya nanahema wa hanom a na jade man wo mo de na wo de eboa wo mo dwuma de titiru ene sei ede na ekode na eba disi ewram ne ene omanhema no ebo nkomo kakra maame wada maame mo akwa baba nyansa pos yeah na empom ti sei na me adom na so adom na adom ye edi kama mimi sa ye kasa jadam kru na fahin na obi ba wo fahin e was Santi Achim South edi kama de anakwa atema mlongo otoso mienu jadam mahema efre Asante Achim South ofa konongo no sesibogu no sifuase no aba jadam hona yo ese wa Asante mantem Asante Achim South jadam mudwumadi titiru be na moye no ho yakua yo be bisa pan abro ne amo no mudua afede ye hu kro ni yi pa memisa nanayima nana wadaroma ube abakwasam kakra bi won ma betimi aka de afa kro no ho de a kire me ana ibisa ho se abakwas udika bisa se eyede na efre ho jadem ho na efre ho jadem na efre apemanim na ekun ana ma sa edin bae ese omo ekuro no etoy afi na nipa wo mu nyina ato na edua nananom no ko akon no aso obi ani ho afi na dua bi dua kase ewo ne banfo nyina kogu ase no mu boche furuma enti se adomfo ne ba no ma furuma ka se wo mu bo na se nya kwa no mo dwan enti wo mu ba no efi ha na ekọ achim ha nti achim no wo no mu ba no mo se jadam maybe u ba na hot sen so me ba na jadam no ana ena ma di ni sisan jadam se enam akonso ena ma munya edin jadam na kana osi kro ni din ba apemanim ne mo ekonti ena ma jadam kro no ezin no beda apemanim no so a akata so ama ne ye fremu jadam o ko hene ya apemanim so jadam abuja baba kwasam na de pa afa minu mienu ye hu edin jadam no ekwan fa so eba na yima wadarma minim se ubedi ade akwanya ba mo hu sikadwapen saon okay na se enne ebe de toso mienu a wasa hu sikadwapen ne we toso mienu ubedi ade mfe dunum ni fie say 15 years 15 na hesa na ba wache 15 years in fear dunum ena ode betena akonya so ebere to so mienu a wo hu sikadwa yi se na hu ye wo hu si ye o me hu ye se ahye nkuran ne nananom sikadwa ewo ho na wo a o se hu se abakwasam no mu wonya hu asam a emu oduru enne se wore opem so efa ye hye ya ede crown no na se di wie ni finhye aduonu no mu se de nananom mu si hye de to ho ya se na dwabo no usi ho nafa na dwabo no akoso pa yi edi kan baba ko e bai na nananom no awu ye nyina be di omo afida afesu ya saba na ase asole ahimanfo so nyina sa bodwa ya saba dware etwemu akwa ye ba na ase asole efiri wona ya saba na de na etwato na mi fusa de mi hunu no de wa han na de che da bia adwana bama ayefe ayekama afi we ye abato afi efutu be na de be ma oman na wawe obatan efutu be na de be ma oman na yen sorry so am de ma oman so obi anya din say ba bia oman no eko no say we bu na ayedin enso so say so obi hu say basabasa ye ani ade nya obi babo obi pa say kokokun we ye say de akire ko ha eno no emmoa ni kwa so ti enyina enye boko na de
obeduru ho a wa open na okofa no okofa na e de asomdua ba na ya ma me dance pa ndase abusia ye ni Jadam Mahima ena ye de na abonkomo na wache abakwasem dwumadie ye ne opimsuo 80 aha ene ye de mbesie nyansa pokasa mfanyi su ni medini abusia pani owusu aduom ye mamunyina mu ene hwa wode ahene wa Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro mountuma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi Nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na